Nkomopa Tv eso enie odaruma me maame no me papa no me nuanom afiaso de wose e kan bibi de kire mo ka ho na yedru ba bi a yedru ye ni bibi aka de kan ne se afihyiapa afenko ensa meto ye mfie so na yakoma so ade ye ni so ade hu ye botaye ye anema wo ya adwemu a pese otwede ampokwa ame ene nananom fa so de boaye no na abam se de obia ehwehwe me maame no makomfo me papa no makomfo me nuanom makomfo ye samanhia mo na mo wo ani no wo abede maame ni kan ye na me mo bodi no want wo di anya se me refi me ka mo pa ene mo mpentem kwa mo mpa ibone mo ana mo ntu a mo sira so asase amen ne Nkomopa kasamfonyini atimi abedru ba bia dri ana ya se wa koto na asu akatagu konfo wo wudu no we ni Amerikesie otweda mpokwa me wonhira wate wamfa MC Rapture amma asase su a enkene ne fabre wo he na kamahwefo ne madafo nso kra no enkan he fa na mokohumie ntimi ni kan na maame owo mie me nanase aseda piesie a eni kabia ana me de ma no wo so wonhira no wonta na chi ama ne bibia ntimi enkon kan fa mame na ya se wakoto na asu akatagu konfo tek bom so na tweda mpokwa me wonhira me ka na magya hwan na ya druwa bom so fofie konfo owo nyine maame wasidanie wasoso nshira wate me ma wafisha pa na bas ye Asante mamu anyina konfo wonu ma chama wonu ena no bani samanhia anu atwa asem sakatempo bi wodudu obribi na bas wadaroma me bo me mu ase me ma wafisha pa wate na akudi ba wasa ba kenya ase abrim wasi yam fasika eni agro wasoso nshira no nta wachi wate ne mo ya ma me nyina mani so na pole na aja akugbo on wobrin porta na kofi konfo emirkisie wawudu wadama afisha pawate ye me maame na adoma wawani eye agre kukumo ase obin portal ko fi konfo maame me da wase wate me da wase ne mompa ba mode etamani ana se mode ebo mi chidom ama me bibia etimi akonkan meka ene madahwan ye se oba ebegina brane ana se bema ebenya sabi achigina pa ne gina oba wo bo ni chidom otumfo etopromai country nana opoku kakari a okoje dom agreke kromo ase emirikisi sakatempo bi ne daso wate wososo onhira opa no onta wachi ama bibia entimi enkonkan meko na miwrem na me bom nkaye mi nananom akonfo mi nuanom afimu munye nyina di kasobom ewo Nkomopa kasamfonyini so mi twen mi nyadoa enti na meka otumfo eye ni suma kwahene bafo asabre kuja wo asu wosiamwa wodudu obribi abosumura me mo afisha pa wososo nta wachi wabi awobia womre unimako nyina so womontwa obreso aba emfa emmame mekan makadan na Kofi adjuman apomasu konfo abuakwa asenemaso na wadaroma wososo wonhira wape meka minya obia enso emfa emfri mu asokwa konfo opinto na nadakwa wososo wonhira mincha obia emfanya edini doso Asante mamu akonfo nyina muwa sabe mu abosom demu mukom nkonya fiesu a musra sura asase mu de Nkomopa TV achi ye ne hwe ka kire mu afia no ahia yadamase afihia pa happy new year no enko enfama mu nyina mu didi nso a wadahoma na mu aka ye na ya already white powers asomaso kwanta wona oyire na ya champoma mini bibia me ka kire mu wo so ntamochi na ya amampon ene nana sewa eye abuna bepoa mu nyina me damase wate mu aboa kam ho wani tuade hu ene mu chipdam ena aboa me Nkomopa TV yadu babia yadu ye ne bibia aka de yeye e de ahye yewuranom ye maame ye nananom ene ehemfo wokumase bomso yene na na wusu di aka ntwanyan nana nshani binkan me mo afisha pa nana brafi otoso mienu okotokumpuzo unye bo kasemu asanya to dompe na ayima bomso hima mompa ebonti enenne modoba mo bibia MC Rapture me ne mapamfo Nkomopa kasamfonyini yadru babia yadru ye ni bibia kan yeseso ni asasase ni asabusumi asa ensumi asa ene eye Asante man enyina yadamase wososo wonchira mo monta ye chi afia yese besimi na Nkomopa enura ni
mu ne nkonkan na edru ba bi asabe ye pententen fidie tentan kasa mfonyina eno ne die atimi ahyeta wutwa Nkomopa efiri mu a enye de ye kan nyina nse wososo wonta obi achi yakramo yadamase monsamu echidom ne etimi nkwayenim enu afia se ne adru yatra ba bia yedru no mini bibia kan shalom. Yedi yenyina ni yedi edi amanya na nanom ye papa no yenyina no ne ye ofase no makomfo se Nkomopa katamfonyini mo adom aboa menne yaduru ba bia yaduru na na kwa ku musam de authentic man de Ghana mewa de yenyina wo so a ebeka be na wadaroma afishia pawate Onyankopon ne na nanom abusmenta wa china obibia enkonkan acha se bo na kwadebosie emiriki sie tekatempo bi wodudu obibia afishia panana ye na na manu fumashada de mekanu majawana min konfa nyawoda na na wo so ju what as ye afena so ti o se a woshimu nyina nana se wan patase emiriki sie ye osiamwa muni wanka Nkomopa TV ki ni ho munyi oso so won kam ho asio kofi konfo nana poma ye mampontene odudu obiribie wadaroma ene eda emem wa fishapa wade nyina obibia MC Rapture mene mapafo Nkomopa kasamfonyini ye nene afia so a ye di awusie ni edi asa edi amamu eye munti ana yaduru ba bia yaduri muyi munsafri yeto a yense bia tumadaruma munkoso ntayachi ewo mpaibom munvra sabi mpanimfie so a mamu mpaibo no free so munkoso na muntayachi ama bibia ye bia entimi enye kama na no makonfo a mufra chichi mufri bencheye mantimi amomudin na natiwa wo feso na natiwa afigase ana afi konfo abna wo feso mekanu makajame na nakoso amia wo feso na no makonfo mpanimfo a mona muka biegum mona mukodi otikra wi ni brawi ngoma so efie manchi afikase mu a momma kokoko yeguso ni edamwase aside nika yasense esie nikaja eni asida piesie eni edema mu nyina sana mutime ni ana MC Rapture de amoyama me awa afi mu me ade me ma wadwuma yefo Nkomopa TV babia yadru no yani so yadamase monkoso amoye na afi enkomedru yefie so na yenchantem pentenkwa efa de edika de editie esan emfa emremu na no makonfo amowa Asante mem enkramofo Christopher timamufo minuanom me maamenom me papanom ene me manom madaroma migira ho ene 2023 wabra wo ko na wie ye de me salute obia me mo obia fishiapa wasosro wonka obia ho na nakoma so ade ene bibia wo pe bia etimi mremu mfama no e 2024 mimsa 2024 aye ko remi de eye wo chia na beboa ama obia so ensa etimi akona no jadamase ene mo mpaibo wasosro wo nchira obia